abo ewia dumienu eno epremo na to no enya to pe na edumienu kan ebraso se end point dumienu kasebo mu sempremo a den te se gasem wode aso yasene na yede to awo no abusua yede nsu papa bi te se kasa natural mineral water ena apia no ya ebo ama nema atimi atotoye na yakase no enya 106.5 FM enkranko ena kase no wunya de afiri 93.1 eya asantemamu ehwa dabraka ho na Sompa TV ni butu abusua ye live so ena FM no nso wote yenka ewo so Adamfopa radio eya brochimamu France Macron aboboa no wo fa kan kase yi e de amadehye a wo mo wo ehwa wo ya bibifo titru na eno sa no kingdom nso afa bi one day wo fa ya wo fa Ghana ha yem fimfini mantem mankesim 106.1 yeah live for 101.1 takwa Sompa atema ntem de butuo ena takra de ne 103.3 ebia na wo wutie e de free 101.3 so a Sompa doma anu ededam free anopa ewi anwumre anadwo nyina ejina mu dendende a adaje enipo so enomo ena doma FM 100.7 aya wusu be man ne dom so wo mafa bie ekoko divoire no no ho ama amampreja asenso no eno ena wasagefo wotie ensamo ayede be no awiema awremfie o se live for 90.7 Sompa Nkransa 106.1 Tachima Sompa 98.9 wo mo a wo bunu nyina no na henkro sunwane ena ensempai etwa egu www.somponline.com yewura tabo attention de akwakoto wo kwa benya bia kenkan afe decoder no so ba FM stations no na busu ayeginam te safranka ensempai ubenya bi na watie de di mu akoto na abachi no ebi ne se IGP ne special operation team na wode kwa asante mantam no a DSP Bawa Abdul Jalil ana ASP Samuel Mustafa Abenzo wo mu di animu no wo mu akoya adwuma wa asanwase papa Oti Mantemo Police Commander ene omanfo ewo nkwanta empotem ho akohye mu edididi nkoma wasra pa sese de nneomesi fe kono de obi a ema nakoma emrafom na mampani ekoka na nkomo ye wie ya Lincoln University for ne nsa wo de abaso boba mampani a yese LGBTQ yenhu ba bi ogina nti yemfa manwe eno ena ye kase university ties strong wait what the ba Professor Jane na opoku agima mampani abedi akire wodna no atumbi so oman no ye benya refinery ni abeye gold de no ebi wa Ghana ha aban ede atu dwa se wo mu ayi sika som 11.6 million Ghana cedis si honom se railway workers ya na no wo mu tie atwen ye de ebetua wo muka ene ba abedu nso adehia wo mu wa twema mponua wo mu aso de akire no se kama se yi wo mu afiri o man entafro wom na we tanodom asefo ene yesu se asun we papa you know the director of school of law Ghana de no a your friend Okwaku Ansa Asare was say yi Ghana school of law every one no e won so kase pa onyonyamfo Isaac J Mensa ebo amane se nyame ya dum ebedru December ewo afimu de na electronic toll system no ahyase eye adwuma ene Ghana mabunu ye de afutu amamo se munhwe biribi anwene e wo monsa no na eno na beboa ama emfa ho ne ba bi ebeto se eda ha na eda ha obenya adwuma yo sunyane nursing training college ho wo mutra ye wo mu benya nsupanom MP Adamanti ye betete afa so ne atwa bosompo ye the flight number 106.5 abekwa akoduru Israel na wo mu si defense papa no a wo straight of Romus wo na ozo ma shape bi entwam wo sa akwan hiahia no ho no wo mu ate na se eton no we ni afoforo eka ho ene ye de to a wo se dumienu kase a efiri Sompa fie na agasa ma so asene na ye de kasa na kira mineral water ene edon bibia na emom eba ne sade a abusua wakenkanfo no triple man eja pia Apam Dadaa awie mene atrankonya no Obrempong na kwaku ampoma wadema kuma chia meneme minimini aba Adwoa Asare
afei jebre na frɛ obi no bi nso frɛ obi so amra Sompa TV ne so yɛ live ɛwɔ hɔ na Ghana ne ahono ne nkɔmɔ no yɛmfa ne nyinaa ɛmfa ɛnso mo na yɛkɔsa se de afiri asantemantam mu na ɔtwe mu ɛne ɛsɛ wo kase ɛbɛ wa bɛyidu na de baaye ɛne wɔkyerɛ sɛ IGP ne special operation team bi a wɔde wɔn kɔ asantemantam mu titiri pa ne greater Kumasi sɛ wɔn kɔ yɛ adwuma bi wɔ hɔ ɛmaburu ne wɔ Ghana ha ne yɛ asɛ pa nubɔne nti wɔn kɔ tu wɔn so sa na wɔn kɔ yɛ no no kora pa pani a mpanimfoɔ mmienu ɛna di saa intelligence team yɛ nim ɛyɛ DSP Bawa Abdul Jalil ɛna ASP Samuel Mustafa Abanzo wɔn mo na di animu na we nam benkum na we nam nifa ɛne no kora adwuma de wɔn abɔ bi pa abusua adwan ne wɔ TV ne so ɛyɛ Sompa TV ɛna ho ne saa no nya mafe ɛna ho nso so a wo Facebook no sɛ wo ma ya adwan ne yɛ ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra sɛ wo ba ya kyekye nneɛma bebree ɛde agu botom uhuna baka sɛ mafe nya mafe o ɛyɛ ne yɛ susu sɛ ɛyɛ Jamaica nkontomire ntampewi yɛn ni bia ɛna manfoɔ wɔn mo di hudwa saa no no bɔne nko a na bra wɔn ko pie mu titiri wa asanwase no wɔn wɔn ko nya saa nneɛma wɔn nyina o na ɛno na Bawa Beidu na wɔdi akyire ɛno nti wɔne DSP Bawa Abdul Jalil ɛbɔ nkɔmɔ na wɔpotɔ ne borɔfo ɛkyerɛ adwuma no wɔn kɔyɛ no maame baako a wɔn kye no na wɔn san ne hwene so sɛ wɔn no adeɛ ne de aguni so tɔnum na nso nya ne dia specifically Asawasi brought to this woman here. A search in her store revealed all these substances here. Some of the substances are the tramadol and other leafy substances believed to be Indian hemp, and a lot of lighters and wrappers. Together with these two gentlemen here, one of them was actually picking the tramadol, leaving sachets with her. On interrogation, this woman denied all allegations of these substances being linked to her. The Inspector General of Police Special Operation Team in the Kumasi Metropolis giving out a clear warning: all manner of human beings, including women, children, who are being used as a vein pushing illicit drugs in this public. Into the DSP Bawa Abdul Jalil and watch they say using all means for illicit drugs and one do we no bonny who sa I want far from when I was and I say we see ya Bawa Beidu ekura mu nkete saa na waka bomu na wamo to todi asre say interior minister one na far from one no eno nti wono nso nya bibi emfa ho nya sa de a aswase mabunu one more say Abusia yeda so ejina bambofo no akache na yede uko oti mantam no sesi enu bone no mu asam na de ya hadwene na mom oti mantam ye nkwanta south ene ne mpotam de wo no ye mansotwe na ha wo mu ebi ye nsase ebi ya ahensem ene niema bi etete sa na oti regional police commander DCOP Alex Akwa ene ne dom akobo ensra ewo nkwanta south mensi no emu sanse womote yese nano ojamumbia asa asore wo hono ma nipa bi nso ahwere wo monko ajapade dodo no anso na asai eja yakotwa ede ato omanfo adan mu ewo nkwanta south hono eyade bi hadwene pa na wo hye nkrata ya wo mde bae ni nyina kan hyehya hodo abambofo di gu akwam sede ye beya wo mbetimi amasumdue ayi ne ti ewo empotem ho na DCOP akwase wodi kan kohia eye police adwumayefo a ewo enkwanta south ho de wo mu di nkomo se wo mo ma wo mani enna ho na adwuma na wo mo ye no so wo mo ma professionalism no enya adwuma yie ewo ho no mo pa sanse eye wo mo na IGP de wo makọ ho se wo mo koje ban wo mo mbo ban enti ekowiase na empotemu a police fo ho ne yesa tetete nema bi etise dia na eye ahadwena ne se no achi woni ne team no ebo anamo woman police service for di nkomo wiye no eye asrafo nso ede wo makogu area ho kohia wo yesi bia na ifo nyina wo ho no ntie yade bia enye se bia semkuma bi ne ka ne sa defense intelligence fo nso zongo communities ahodo ya zongo chief awodano Alhaji Isa Kakayaba eye mpanifo a edabambo anono wo nyina ekohia ye na DCOP Alex Akwa wo ye meeting ne ewiye no ena wo hene a wo mpotem ho so wo kohia wo mo ne nananom atrankonwa ema wo kyerɛ sɛ regional chiefs no
wɔn atimi ahye wɔn ahye wɔn nkuran sɛ adwuma no a wɔn de ahye wɔn nsa no wɔn nso betimi ahye ama asomdwie ayi ne ti ɛwɔ Nkwanta South ɛne ne mpɔtam afei residents no nso ɔmanfo ɛte hɔ wɔse wohunu biribi bi obi nenam area hɔnom wohwɛ ne su ne ne ban ne nneɛma bi a wɔyɛ no emu ɔwram kakra entam so na wakɔ akɔbɔ aprosifoɔ amaneɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ yɛbɛ monitor situation no sɛ nipa korɔ nso ne yɛbɛhyɛ da edi yɛni edi n'akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛhunu so o sɛ nipa die sɛbe adwenbɔne bia ɛni ne tirim na yadeɛ bi nso ne yɛ ne yɛ suspicious a wɔmatimi akyere nipa no aboa ama nhwehwɛmu atimi akɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ Nkwanta South nneɛma a yɛtetetete wɔ hɔ no yɛnsan ɛnte hɔ no mu biom na ne kurakura mu wɔ nkrataa yi emu no DCOP Alex Akwa wɔse wɔne Deputy Superintendent of Police John Nkɔ ya wɔno no ɛna da nkitahudie ano ɛwɔ otimantem aka bɔ mu sɛ wɔn betimi ahwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmanfo bɛdi mmara a yɛahyehyɛ ɛwɔ Nkwanta South wɔn aboa ama somdwe atena hɔ akyɛ abusua sɛ wasi fio wunsi fio ensuo deɛ wɔnom sɛ nyɛ exclusive breastfeeding koraa na woyɛ a akwadaa no ɛne sɛ wɔyɛ ketekete koraa woma no nsuo nanso nyɛ nsuo bi akɛkɛ sɛdeɛ yɛ ameka sɛ nsuo ɛbɛnom yɛnhwɛ nkyɛnkyɛn no ɛnna yɛ ameka sɛ yɛnhwɛ nkyɛn a gɔta yi tene yɛ ana wanom bi nom kasa na kyerɛ mineral water ɛna yɛ nsu papa a yɛadandan so ayi efi ne nkeka bi a ɛwɔ nsuo mu a ɛbɛtumi de yade abrɛw ɛwɔ nsu no mu ɛde afiri mu ɛno nti obiara hia bi party ase ayefra ase ayiwe ase ɛno a na yɛde som na sɛ wonya kasa na ebi wɔ ofie a ɛne wɔnkasa ɛwɔ typhoid ho saa na wɔnkasa ɛwɔ corona ɛne nyarewa bi a yɛfa wɔ nsuo mu no ɛnya adeɛ bi bɛba ofie wo de ma memfa homa ma baabi a wo bi afrɛ wɔn a wɔn bɛbrɛ obi 0206 469 430 wɔn mo na abɔ ɛbɛrɛtia awie yɛbe kasa na ma wo ɛwɔ FM no so ne TV no so a wo hwɛ bi no mampani His Excellency John Dramani Mahama ɛne sɛ wɔkɔ amanone UN General Assembly a Washington Broni anim wansura mfɛre Broni na wɔka no korɛ se kyerɛ ne se aduasa ɛde kyerɛ wɔn mo sɛ nko atɔbrɛ sɛ de wɔn bɛsi bɛfa bibim na man no mu ma na Ghana ka ho empo yɛ ka korɛ a Gold Coast aha na no wɔn mo de nkoa ne nyinaa korɛ afa enti ka de to diversity for so korɛ ne yɛhu baabi agyina LGBTQ sɛ wo benkum a na nifa nti nka na yɛ bɔ abaso nso yɛ gyae na no na mampani akasa de afa ho sɛ ɛne sɛ de asi nyinaa no Lincoln University wɔn mo da so akora wɔn mo die mu a wɔn mo kurom GTech for korɛ agye wɔn mo die yɛ obi kura certificate wɔ hɔ ehu sampa baabi a wakɔ no ɛhɔ abɔbew paa enti ɛno nkyerɛ sɛ saa honorary award anka yɛde ma no ɛyɛ yie no ama wɔn mu muduro no apepa asa still a wɔ san defend wɔn na de yɛntie deɛ wɔka fa wɔn ho. And I want to say that there's a historic link between Ghana and Pennsylvania. There's a historic link between Ghana and Lincoln University. Whatever disagreements have come up, for me, Lincoln University holds a special place in my heart. Because those are hallowed grounds for Ghana. It is part of our history. We cannot divorce Lincoln University from the history of Ghana. That is where our first president, Osajifo Dr. Kwame Nkrumah, was nurtured with his intellectual capacity and his Pan-Africanist spirit. And it was from there he took that spark and led the liberation struggle, not only in Ghana, but across the African continent. And so the grounds of Lincoln are hallowed grounds for Ghanaians and will continue to hold that institution in high esteem. Mampeni na akasa no His Excellency John Dramani Mahama no wɔkyɛ sɛ saa Lincoln University ɛhɔ na ɔsagye fokora kɔ ɛkɔgye ne ntete a ɛwɛ ya abibima ho hia no ya wogya nepa ne nyinaa nka ɛwɔ ama no ne hɔ na wɔba abibima mu sɛ wɔbɛboa ma yɛtumi adi yie ɛwɛ yɛ no wanso hɔ wɔsan kɔhyia abibifo a titiri ne Ghana fo a wɔn wɔ ama no ne Philadelphia ɛnyɛ baako no bi ebi sɛ na ɛwɛ yɛ no hwɛ mampeni kɔ yɛ asɔre da bi we ye Philadelphia community Ghana fo a wonom wo ho no kokko hia wom no wo se nkomo bi nenam e bia mwate bi wo mo ka se na eduru sa ye fasrafo kra no ya ye na kokofu bobo onuanum ayempa so no wo se no kre bia anim nempo saa fam so mpema henum a wo mo de ba ye wi e kofa mpema num no aban na aboaboso atwantoma si no kokko abie mpomanom se wo mo mfa de eboro saa eno so mampani kan sei. Because there have been a lot of complaints that people get recruited on the basis of who they know. And so this was an attempt to use digitalization to be able to sort through the first wave of the applications. So the intent was actually in good faith, but
the response was overwhelming. 280,000 young people applied, and the problem was that they were looking for only 5,000. And unfortunately, everybody who applied paid a certain amount of money, above 200 cedis. And a computer just says disqualified. Meanwhile, his 200 cedis is gone. And so we held an emergency meeting, and we decided that we should expand the recruitment. And so instead of the 5,000, we would take 10,000 a year for 4 years, and so 40,000. Wow. And here Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama Sanko Mui. America Brochima Munu Wokodi, Philadelphia, Ghana Adesia one more. Na Obrempong wa for Kuro Muntino. And a Jan Toja. Na Nina so no said the necessary penny asuma. Honest a wooding como, our Britannia was sent here Sompa. Hwam koma ekoso ha na wo se saka sei mo ana mo boso betimi aka magana fo ate ase yi na ya boso awie e de amawo ne santi mampani ntie ha na wokoe no wodna na chija na radio akire professor na je no poku agiman wono nso so wantena ne to so wodna ni akire mu awo we ni edi kan kra gold board heritage village ya wokodi jumakasi ho na wona wogina simpie ni apaso a wo kasa no wocheche mu akire se nokura se waman Ghana baabi a sikampoano na ye frɛ yen na se nne yentimi kura mpo anya sikampoano no yentimi mfa anya hwee ewo ma yi mu a hadwene pa eno nti waka ede atoso ede akire waman ni nyina se de ebe ya oman ni betimi akoyie na oman ni betimi anya sika papa ede agu ebotom no eho behia se ebe momode a na ye sika akọ no a ye de ya adwuma no ye timi aya amane manyina etimi akonkan eno nti se ye benya ne ebe dada sika akọ na ni na se ye pe gold watch a nya afa ni ebe ko Dubai ye pe necklace a ye de gold ni ye de ayi ni bia nya afa ni ebe ko UK ni akwafa sanse hokora woni ntu gold ho enso gold na kamia se ye busu ho eno nti be ya wo man na nkasa ye mo ye ho bra ni atimenya refinery ni bi na nkwa ye se. While Ghana has historically been recognized for producing raw materials, today the national conversation is focusing on adding value, developing enterprises, and promoting industrial growth. Platforms like Heritage Village will support that transition by bringing together Ghanaian brands, manufacturers, and institutions into one space. This initiative shows that innovation, craftsmanship, and production are fundamental to Ghana's economic story. Initiatives that promote value addition within this sector vitalize our position in the global economy. Professor Nana Jane Opoku Ajiman Ghana man pani abedi akire enu wakasa aresa abrofo kama professor for abrofo ne bi enu waka na kama de agu ho se ho behia se wo man no anya hwe ye nya mfidi nwuma ne bi ne abadada ye sika akọ na nie na atimi aboa yen am ye sika sem no atimi agina na mabunu ne nyina so anya adwuma ne bi aye Abusia yetoa ensem no so ede amamo Chief Executive Officer Penyinipa Wada Ghana Railway Development Authority ano Dr. Frederick Apo na wode ato dwa ya wochire mu se ye kasai aban no aboabo sika som 11.6 million Ghana cedis a womo ebehye se bosome enson nie ya railway workers adwumayefo yentua womo ka no wombehye no womo de sika no akoyie ka no ede afiri ho na wase workers union no womo de womo nka 7 months yo womo se aban de womo ka 14 months na chesa afene bosome mienu na aban ede womo ka na doctor enkasa emu no wachire mu se womo ye womo auditing ene hwehwemu ahodo no ewie ye womo hu se saa ekai efiri afimpinu ne aduonu nan 2024 ena saa eka no eda ho no mo aba besi 2026 na initially no womo ye se adwumayefo be 1300 anafo saa na emfimfini ene na afa nyina ye de etoa no na se hunti ena abusua no eni abere se ewo se yesi na yesi ne yie yesi nso a ene na gasem ne ye de ne sie eno na ye papa no ubusa ekoba je sesempiremu a wo be ka de a kirewo gasem the nation builder strong waterproof cement eno enekura yemu awie ye de kase no ebrewo na abusua ma yenwuramu peni eba emremu a wa ben pa na wo say abolishing Ghana School of Law will be a grave mistake. Now, okay, grave na chase. It is a mu. Na chase it is a yewu. Penny
kwankyerɛfo akane no oda Ghana School of Law no yɛre Kwaku Ansa Asare wɔno na ɛkasa yi na wɔkyɛ sɛ sɛdeɛ mmeranim adwumakuo na ɛwɔ ha yɛde nteteɛ ɛma mmeranimfoɔ ɛne ɛho ade sɛ wɔn apase legal education bill na ne ɛwɔ wɔn ne sɛ wɔn hwɛ yie na nkwankɔyɛ sɛ saa Ghana School of Law nom no wɔn ba bɛyi de akɔhyɛ baabi ɛnte saa deɛ a buroni bɛka sɛ yɛsi saa da ɛte sɛ deɛ yɛahyɛ yɛn ho akɔmfo anaa yɛafa awuduro na saa nkɔmmɔ yi wɔne yɛn nsɛntwerɛfoɔ ɛkyɛ yi. I think the significance of the new law is the fact that it has divided the responsibilities of legal education or training of lawyers and taken some functions from the General Legal Council to the new Council for Legal Education. Apart from that, I'll say that the General Legal Council will continue to hold on to the call to the bar. It will continue to function as the organ for discipline of lawyers. It will continue to issue solicitor's license. It will continue to provide continuing professional legal education to lawyers as well as magistrates and judges. And then it will also, I believe, be statutorily responsible for the recognition of associations, the Ghana Bar Association or Bar Association of Ghana and whatnot, because the Chief Justice has some functions to perform. Ɛne a wote yei ɛyɛ yɛwura Kwaku Ansa Asare kane kwankyerɛfoɔ a no wɔda Ghana School of Law no ɛna wɔne yɛn nsɛntwerɛfoɔ ɛdi ho nkɔmmɔ. Abusua hyɛ no nso sɛ yɛyɛ live ɛwɔ Sompa TV no so na safe na wodwane wɔ Facebook no so a ɛyɛ na akata nim tipiagu nkyɛn na afei hwehwɛ ne nyinaa ne abɛhunu no ɛno yɛ Sompa 106.5 FM Accra fa Accra na ka ho anya sa wobɛyera na ohwɛ a na wode comment ɛde ato like na hyɛ na wobi nso ɛmɔmɔden a na wɔmɛhwɛ bi afei me wɔfa Kwaku do nyina mo de no ɛno yɛ YouTube no ɛno yɛ Sompa FM live bibia bɛyɛ fine ɛwɔ hɔ na yɛkɔ Ghana mmerɛhyɛ badwafie onyamfoɔ Isaac agyemensa ɛyɛ mmerɛhyɛ badwani a ɔwɔ Wasa East wɔno kuro yɛ na ɛdwam training ɛde ma kɔnom tii no a ɛhwɛ akwan ɛne akɔbɛde esuɔ ɛwɔ mmerɛhyɛ badwafie no wɔne na ɔpɔ kyeku ɛna na wɔbɔ nkɔmɔ yi ɛwɔ mmerɛhyɛ badwam hɔ no a na ɔno no wɔ kasa na ɔpɔ kyeku nyina ne nkyɛn a so ɔbɛkasa ɔma ɛno no wɔkasa na nsɛn a na abandada no kora pɛn so wɔyɛ sɛ tobutu no a wɔgu no na akyire wɔsan de baayɛ na akyire wɔsan gu no bio sɛ yɛntu yɛ levy na levy bɛyɛ Ghana akwan nyinaa de ama yɛn no wɔn san de ba bio a yɛba bɛyɛ na abɛɛfo electronics na saa electronics no wode amo ntwɛn hwie be yɛbɛdi bronya na wɔn de ama yɛ bronya deɛ. Is that the ministry have taken all steps possible to ensure that the finalization of the contract comes to fruition. So my understanding, the committee understands that by the fourth quarter, the issue related to the electronic toll system will be finalized, and I think it's a good idea. The committee members are aware, led by the ranking. They've previously or regularly been following up with this, and the ministry has always been notifying us and giving us the details accordingly. I think one of the issues they also raised is the issue of the road fund. This time it's no longer road fund. They mentioned road fund. It is not road fund. It is road maintenance trust fund. What we did, and indeed during the previous regime's tenure, we talked about it. Let's put sanity into all those road fund things, and I'll bring it to that level of speed. So the commitment was that when we assume we're going to review the whole concept of the road fund, and indeed it's been done. So it was one of the major concern or major agenda of the government in resetting. Wei aya onimnyamfo Isaac agyemensa wasa mrajabadwani no wasa East wodi wie no no se na no na dom kuma no mumpo no mo ka se Buankra inland port no abaya to no jeje mu eno ase o da benya no korɛ wo mo ne ankra bi se apam Joshua kenkemo ene odoma kuma Christ mo wo mo hyase akora kasa ankra no wo mo de sika ba abɛhyem abaye Buankra inland port no yie. An arbitration ongoing. The contractor which was awarded project going forward is also going with the process, but the issue also relates to funding, and so efforts are being made by the section, the Ghana Shippers Authority, to involve private investors to come in and so on and so forth. That project is critical. That area is very critical, and the president is so particular about that section, making sure that we synergize the road system with the rail, so that transportation from the ports Takoradi into the mainland and from Tema coming to mainland has all been achieved. So from there, you can go up to the north with all those details going forward. So
we are here to address some of these few issues that a session of our committee members brought here. And I think that they have that legitimate right because they represent a political party. So if they don't say anything about it at all, what will happen is that probably they are not performing. So they agree in principle. So sourcing is appropriate, except that they need some transparency. They also agree in principle the big push. They also agree in the big push. Big push ni dia obaya adwuma pao. Adwuma no obaya. Na emom Buankra inland port no na yesika sem. Say ankra ni bia ba. Wo mu disika ba be shem. Ama na koyie pa. Oremianfo Isaac eje mensa. Ono ye wasa East Brache bedwani. Konomti no Brache bedwamu a. Ehwe akwan ne akwantempo so no. Wono ne pani a odi animu. Ye de kase no ekwa asante mantemu atwemamponua mansimu ene yewure tano duma semanfo ete ho ene wo mani abrese se enne babia wiase aduri na wo moda so bre etem pentin kwa ewo niema bia ankense se ye betena ha kora aboso ho no ha dwene wo mo kyeremu se wo ba empotam ho a kwia ene wo mo ye ne kese pa wo mo wo nursing training school wo ho Kane sports minister ho no ofire enso se akwan papa dabi ensuo papa ebi ni ho suku adan wo mu ni bi enti san niema ni nyina se basic social amenities said ye kan no abo mo said ye dwonso abo akokoyi no mo so wo ma prea bepem ne wo mu nyanya emuaye papa bi a emfiri aban ho na nursing training school a ewo ho no mo sei eno so saa enhyeda enkoyi papa bi a saa no mo sei market bi edwa bi a Mampeni Dada wanya ne ba bi kro JJ Rollins wo si besi ho ne market no wo ma to na jinje mu a enwura na agye ho no mafanti wo mo sere sempenifo emehwe wo mo kwai o de se MP krom kwai pa kwai wusi so a na ka wutima ebehuruhuru abedu na yale ye kwa anye afeedi e toso tu ba bi e tena kora ye yie kora no enya ba bi ne e tena ye yie wo mo ka de ni nyina ye no kore o se bi o mi nsawa we mpanse ye chechere kwa metu akasa na meka ho na yini pa we over 56 years de ekosu bia wo hena na ye me classmate de ekosu nyina bia menitua o se how de kwan de fi se tamese tamu badum ye asa han ye titru nyina ye mu a ye benya mu a ye ndisi fo ne boy MPP ma ye nya mu bia wo kana oduma supreme obo be dada ye sa enkanka ye nkrase biti se 18 omo kire wo omo nsuom omo yaresem epanu a be ko kra no ano de so ha no moto aba nursing training kura wo ho a ye drew level 300 a minim say this year first year for every school papa ye kwan atete apansam enye kura manfo bia ete tano dumase ena yete wo nkenu achi assembly member won potem ho no nyamfo Evans Ampofuchu Mesi wono so ede kakra etato ye kulo nyame adom nursing training kura wo ho a ye drew level 300 a minim say this year first year for every school papa ye kwan atete apansam enye kura ye kuro no so ye kuro bi a ahoho be ma wo moni ka bebre ye wo market ye Rollins time eno mo be ye market no dia aka nyina ye say wo mu bedwi ho na nko ma ye fele ni nsuo to a nsuo kakra ho na nka ye be ye fele ama eho atimi atim ama ma na kodi dwa wo ho ye kuro na nka se kuro ndua na ye kuro a ekuyafo nko a patraye entos tomatoes carrot cabbage every type of vegetables ebia bikuru mo ye soa ye kwan nye omode ba no ma be kapepo yiso na niam yi agu edi se nyame ya adom ne nka mo boa ya ye kwan ne market no se market no so se de ya ka feeling nko an se empanyufo timi aye no ma be ya feeling enwa na etwegu e wo Sompa TV no so e na Facebook no Sompa 106.5 FM na chese wo hede ye koso e wota no duma se hono de ya enkoye enti penifo hwe no wo munye bibi emfanfan Evans Ampofuchu Mesi e na ye assembly member e wo mpotem wo ne amane boni ba wa beidu ene di sankomo yi sa ba beidu no maka kire wa ye nkronkumo amu nyina titru ba bia mpuntu abo wo mape no Minister of Development make say wasanso awurawuram na asantema mu no wono ma ehwese yatena ya yete eho betumi adwo ebenya mframa papa ahome Environmental Protection Agency for na IPA na EPA for na wo makasai pani a wotua wo mo no e wasantema mu Dr. Jackson edi ya yentachi na ebe chese se wo mo ka wo mo mra no a de na e wo ho deda no sa 1994 at 490 no eno se na eswa
ano kuma bi ntimi nche de esa eche na they say de wo mate mra foforo kora no tie roba eno 2025 mra at 1124 no ende se wofom atenaye mra no a se tie bia ebediu na edi wo nso a wanhweye no wakwa afiase mfinhia no be se num ede kosi edu na Dr. Nyantachi wo bo sa asemi so de kire ba bedu se wo mama nsa nyina ntibi Triensa free nipa be eduno a omi na ba bishia ne dai e wo so antem hase ya yegusua ya mo twini akese ba ne omani anje afa ni na ne se emra no se ye permit ya be mo emra na wo ho se we ni so na wo tena se ema permit ni na wa mehwe an ni na wo tata na yip for beto ho no ma ye wa de bia emra no kase fa na administrative penalty ye 3 times the cost of the permit no de ma wutia na ya chichiru ni nyina ma aye kama omi na ni anje so emra se aba no ma ye ebeboa ye Penny ya wono eneda Asante Mantan no wono na da no se kwanchere for Environmental Protection Agency Dr. Jackson edi Nyantachi ene ba bedu ene di nkomo yi na ye ko akwa mu ewo nsam foforo mu ede na busia ya wa beswa wo mo na eka se wo mo kire se we de wo mo nsa de wo mo nsa yam wo mo kotode nyina agugu fom wo mo totode asre opem so na se tutu ababi o ese we de wo maboa won na se ahensem a eya tiasimu wo eya abeswo mfimfin ho no eya de asem kase pa e de aba afa no south district mu asem ne akwa we na we kwakuma sa brampa ana kwase sa nsem nyina de ba na ochame kwadantwi ya hono na ya abusia pani wono krampo no na wada abusia na no e wa abeswa won na ya chiame ankasa e wa brenya ase ana obomode ya ne yensa ntwafo bo nkomo wo santwafo nhye mu ase ena wo chese sa de we de so apemso ntu na yansi so a wo be hu ana abeswa kuro no na bo MPP no ayana ye boy education system no so bo ye ka say education system na wa Ghana no se enye papa achia atete apansam but we bet to deliver education no nipa na kosua de na wie no e wo so oba no be apply ade na okosua no the question is leadership etimi amasa students na mo pass ade ya baka na ya rasi ansabaka eye ene no sane wo twore de ba ne pepepe na nke de ama ede na busia ya wo no mo ewo eye abeswa sane ya wo mo cheche nsem na o chame kwadwantwi afa ni anya ne no ye ntie mra Otu sa na mi ntimi nkanta mu wura so eni enya ma ne dina se ye jai sante hen so si ene tumi no e wo man panyimfo na wo nkonwa no ho nsem akonwa to a man panyimfo no enhwem no mo hwe omoba de wo setata no mo nyini no mo mfa nko kire abusua panyini no na on fani si eni ade enti eno ena na ye hwe kwan tanka e beba so ye te ya ne se abrenya se Adwoa Asare mi so na se abusua na gituma enye yi aye penche beba ama na no on the 6th of January 2026 ye de Adwoa Asare ne abusua panyini ko hia district police commander ho mankranso asase sembia ka opagya no a wo so waka otu for ntam kese se ye nya ade hye no nkofo asantema mu so de donko ni asantema mu donko de bi ni asantema mu donko ni asantema mu na wo wie ne ngasa ya na kura no enu ode kakra ka ho no wo chese abrenya ase ankasa kura nso wo wonsam ka wo ho edi adisibusua konkon na ankasa de yeti ase a enyi edi epese edi tu yewura bi se ye man panyimfo no ana se dodo na susu ho no abusua na fa adwene eje ba akofo na se wono nko asa akọ na okosi achi se ye mfa no mesi akonya so na obedi ade edi adisibusua konkon na ankasa de yeti ase a enyi edi epese ye se yewura ye nyina opemso yewura na dawroma ye se wo kama asumdue ba na abesua efa ntampa fira no na dawroma onyemu maye na ye hu se besi we yana na kwasi bo ache no wono kura no edi na adisibusua na wa abesua no waka ho anu wono so kire ere kakra to so kire se we de wo mra mu pa nya sa opem so ama ere asam kase ene bebre abeswa ye kai wo sa Sompa 106.5 FM Accra so enie eye pronto breakfast ye bono e na oda so awutie na wani gu so a wo hye e wo Sompa TV no so Facebook no sa wonya join yen a be kan ye ho sesi a wo ba no wa like page no na wogya wadwenche no e de ato ho ama ye kama ye de kase no e ko emfinfin mantemu na ehemfo no omanfo e wo twifu dokodoko ya ewo twifu atimokwa amensi no emu en wo mo de adesrede to mrahye bedwani o wo mpotam ho no nyamfo TD Vondi NFA District Chief Executive Honorable Isaac Yosin se adaworo ma wo mo be share wo mo bo se networker
enni empotem ho no won behwe no matototo ne ma sɛ de be ya won betimi nya network na sɛ ne 21st century na o pe ba bia agina ye call a ɔse age sɛ ukɔpedua bi ase no wɔn se de ye ya ne sɛ area ho no sɛ network ne anya nti no age sɛ bia wo fa ka kɔ the next town ansa no wetimi akɔ ye call ana wenya internet de ayewudwuma enti se wo be ko wono so mahu se a network na problem no kadafo no wo fa yo 50 Ghana wo 60 cedis se wo koye call keke na credit ne kura wato de kwa koye call no ahe na wo to ana ahe ne yete e na wo betua 50 cedis for TNT no akwa koye call enti wo masre pass sa de na e koso e wo mpotem ho no e yade bi a e ha wo mo pa enti penifo nhwe no wo mo nya ho adwuma Wedi kan de honorable MP TG1D abaha abɛhyɛ yɛn bɔ sɛ network nsɛnsɛm no ɔbɛboa na ɔba yɛ kɔ n'akyiri no yɛnte ho bibia nti adesɛ no sɛ ɔno ankasa na wabɛhyɛ yɛn bɔ sɛ ɔbɛboa yɛn ɛyɛ network nsɛnsɛm no ɔbɛboa yɛn na pool foforɔ koraa yɛnya nti yɛsrɛ no sɛ pool no foforɔ na ɛbɛba a ɔma ɛnyɛ kɛseɛ tenten ne bi network nsɛm deɛ ɛnyɛ easy wɔ akora yɛbrɛ papa yɛbrɛ paa ebi mpo sɛ bia woyɛ kɔhyɛ bi na wopɛ sɛ wo sɛ ɔbɔ net anaasɛ bia wopɛ sɛ wokɔ kyɛke yeah. So enter so we can network now find out na delay time I was out there or they are dinty. Some day say a father network ne emunye kra. Ye so bi na say the phone do mu kra na or so phone maybe. Enti network no ho some day higher parenti. We ayo manfo bi e watwifu doko e na yete wo monka nu achi assembly members more honorable ye wo mpotem ho Bismarck Fosu wono so akire mu sese de nneomasifa kono de ya hadwene ne titu pa ene adesuafo sanse wo mu hia internet no de asua de ana wo go fa ho de doso de din ka me ya ba ye network musu di wa ko mi aba irim de na ho de sitie anu nti no PM na o accumulate network se wo tufuti mu kwa ha na de nya bi nyina na ye de ko mtn for office a mu gusu a mu hwe se ye nya passport ntin bi mpa o ba be hwe na di mu amaye nti bisa ya na de eteno no gusu e di 200 mo e di echire ye hwe se ye ADC ashe bo na telecommunicators so akan when ye hwese bebas assembly member your watchful doko honorable Bismarck Ofusu ene yete ne nkan dumi enu kase ebo sompa fie de no eno a na yegusu a ye bede ma o hye so se endpoint homeopathy clinic wokuta yemu minim yade ete so se doctor kase infertility na cha sa awo no wo nyame ampata awade ne yebegu no ebia na ye prostate ho hawo ene bema wo na awo esan so oba ne prostate se ka se premature ejaculation na cha se sabi ugina mema na mu ewo ma animu a ugu mema nyina animu ase eno so nye enti wo hia duro na se ye mrebo no entini no ana wo sa na hawo ho a endpoint na wa no aduro na nso na duro no ye nton drugstore ene pharmaceutical shops ahodo ana se herbal shop biem je wo kɔ hɔ a ene nti hye no nso ye ne physiotherapy syrup ena ye ne homeopathy capsules enti ko endpoint so kuma se e kronoma bo hia asante mamu na medie na enkran so de share signboard sprinters kwa no so e ho na massage physiotherapy ye ni nyina 0244867068 Dr. Dubuaten one Dr. Kwaten de nti ayade e betwa wo nkwa na so no wo mbesa atwem amana etenten de amawo abusua ye to akase no so na nsen ase emfoni bi ne nam wiase nyina apa no so asuafo bi a se bone be ne wo mudi na ne de efra na lashes ye lashe wo mo na obi nso a video de atopa no so ewom se Ghana ngomasu aso ye twa ba hwe sa ha wi ano se akoda no kura ansa na abebo na ba no jode ne kwama doctor fo firi no ehu se twa tre ebebo ano na bibia anyo de na pomuden ebetimi age ente sa kane no ane yede bobbo ye tirimu di bi bo wano ma wano ye se preko small boy ade ya teacher etwa wa ba na wo pre ene wode bo wano no na we no headmaster woda Trinity Basic School ano ena eche se samfoni na na etwa go na ye wo masuafo ni bia na nkura ne bi di agro ba bia wo mu di agro no na ye mpipira agro nyame ampata na sanko obi teto ya anka hwe ana ne ebeba nye anye pirakura betimi ayewuo enu na teacher wote a wo mo antie no wo yesa wo kire wo bibiki twa bi ende kura nya atiwa de ne bi na no na master awotwe Samuel Kennedy ho ene boni
wɔne Erika na edi nkɔmɔ a wɔkyerɛkyerɛ m sɛ asɛm no sɛ tie pɛɛ ni anhwɛ wɔ nyankwa nti obi amfi ankɔ ma wɔkɔre ɔsane bebree ni na ɔbɔto dɛ na ɔmɔpɔme asan afo akahyehyɛ dex na papa ka akɔso no so a wɔredze agogo wɔn hu ne wɔyɛ dɛm anka wɔreguan na sɛ nyame ampata nka kurofo sɔɔs no kwan bɔ wɔ fom ɛna yi sɛ bɛtɛ dɛ mmɔfra ne madam ne sika yɛ tu akɔ dɛm nti obi am ɛno wie ya na sɛ Isaac Yeboa wɔno ɛna APR ana kasamafoɔ ɛde ma sukuu no wɔbɛkyerɛ sɛ asɛm ne sii koraa no wɔn frɛ awofoɔ sɛ nka wɔn mmrɛ sukuu nanso broni frɛ bibi delay na wɔn delay no ɛno nso wɔka sɛ asɛm ne sii no nanka awofo no ɔpɛdɛ yɛ bɔmbɔdze no nka hyɛ so no yɛkɔn no n'ano na mmom no mmere no sui no na yɛwɔ excursion nti emi ina assistant a ɔwɔ hɔ no yɛnya mmea nti adze kyina a ɔyɛ ifida no so na ɔtware dɛ yɛzi dwuma bi a yɛntum yɛnzi na ewie na mfanteman municipal education PR a wɔ hɔ Ebenezer Kwahye wɔno nso deɛ GS ka wɔkyerɛkyerɛ m sɛ headmaster na ne management ama wɔnye directorate management bɛzɛ ahyia nti yɛnyɛ ne zinkita hɔ yɛhwɛ ma abɛɛbɔnara osi bɛɛ ɛna anamɔ no a abɛɛbɔ ɔbɛɛ n'akyi no so wɔakyi nti no wɔma yɛnyɛ no ho ntaase dɛ wɔahyehyɛ ngua ma ɔkɔ so na mmɔfra no bi kɔfo na teacher no ɔkasa no ma mo wɔ sane wɔ kɔɛ ɔda no mankyɛ na ba wɔ twi bi sane bɔfo na ɔno na wɔanya abɔkyɛre a ɛne a wɔte yei wɔn na yɛ PR ɛde ma education ya wɔn mfimfini mantam mo Ebenezer Kwahye wɔne Erika nan ene di sa nkɔmɔ yi wasi woni wajai na se won te ase a putuburu mu ya kokofo dia high court se sia se wo bi a Vera Santia ne boyfriend ne jai na woni ne jai kura ko wi acid gu ne so no kofo dia high court se wo 25 years de na so wo che no 12 years de aka ho won fa nkoda fiase wo firi mu fia won fa acid mfa ni agrompo ena nka ntwom se wo bi one ne betwempena woni ne jai a wakohwie bi ede agu na pampa mu ana nanim eno ye putupuru ne efiri kofo dia high court aba ye de famu taw ede ama wono no yenko kumase asante bantam mu na yanto akase ne so mfiri ho na nsan se obeka ya woni na nam interchange ne so ne ya wa asante bantam mu no a wo behunu no ano na se boys bi wo mo ye art and sign bi design visual art fo no na wo mo ye adwuma ho eno na coordinator ye oda Ashanti festival no ne ye fa na Ashanti fest no wada no ye fa ni Emmanuel Opoku anane wo che se one no man watete samanfo bi ka se we no abansika and one day yasa wasenya no kure yankwankura na afa MPP na ayana ya boy education system no so bo ya ka se education system na waga na no se enye papa achia atete apansam but we bet to give education no nipa na kosua de na wie no e wo so oba no be apply ade na okosua no the question is leadership at Myanmar students now more pass ade yama no platform say dem go so na no be exhibit na mo ba wa mo failure na me no nya ni mansa no weri aya era Emmanuel Opoku anane wo ka sa wie ye pe ena papa ba ko no e ba na ye me adwuma no a wo ya ade pa wa ya sa apam ye fra no Adams Gwakuofori wo no ena wo chesika esa de ne nkwakura san ba afade e de ma nkrofo ye asukufo yi wo mo de ye sa adwuma wo kan bi to so no kwini me titi ya se ya ti ade me nam ha no pa wi anya nyumre so udu asisi ase sunsun bi e wa ha ye fama se udu bi a obo se udu ani ko fiu ka wona wo hwehwe nkyente na hwe ne ai no kura ha fe ha nice asesa kura asesa sene na hatie ene sene na ha ye no ene wa mu se nipa bi a bibi nti se metwamu dia na se me wo sponsor bi no metimi abo mo ya na me fa me bo na enhye mu nkran na omo nyama ne nye fe we no Gwakuofori no Adams ka ne din ne ho ne kura mu no
ana ba wa bedu na kofa sa ama ne boy nyina ba ye wone manfo na wa asokwa no bi bon ko bobu se se sa de fefe mu hu ne sen I hire for pa. Oh, still mo say first na say painting na painting kwa na style by say pa mama hire for. Ya mi show mo so mama hire for pa fi say me hu mo ye me bi say me ni jo fi say me the same thing na me so me ye ti me hu ye me ni age pa me hu fiti la sign day no ti mo ye no kule mama hire for ankasa na ho de hire for ba wa bedu ama ne body fra sentimental mu ene ye de asom we ye ko bono na chief executive awoda youth employment agency ano eye owura Oma Mustafa Kopsen wode adesedia to mabunu no ani we kura de wo hye wo munkuran sesesi a wo hwe enwuma ya ewo aban mu no esua afi bia graduate e ba bonten ni nwuma ewo ho no enya de se ebetimi aso enti se wote ho se wo twen wenya white collar job se de kan na ye ne de ene wo betena wache wasi adwuma ne de aban ne beye de obetimi na so dodo na se wotimi de wankasa wonsa wonya skill bi se bi etibo ana ade pam se mechanics na wokakosua de bia obetimi de wonsa ye so be bamfa so no enimenu ye ne hyase ne kwagentiti ene Ghana ye yade ba ko pa ne se ye de yadwini ni akwa ye office adwuma obi abeso owi asuapon akwa ye BR adwuma obeso akwa ye forestry commission adwuma obeso akwa snakes no ko ye adwuma obeso akwa gold board no ko ye adwuma but arewo se me wo mi se abaya mbia bi offices ni bi anka ho se abai obi anko retirement obi an resign ana se mponya me fa samba obi an free mu a sa akwa ye adwuma na wo twen no akwa ye mu adwuma no vacancy wo no an interest yi ejuka sa wo twen a obetwen na edile wa brabo enwachi wasan hye mankran se emfie bi atwamu ene yese bema na pie kwa bonten wakopesika ba no ba e de ayaduane amane di se si a ewiase na yewo mu no ente saa enti wo ye oba bo ho so sinise ne utiti oba esan se efie emane nipaku a omotai enya bre edema ye mayi ba anti no ena utiti oba ma wanya isuahu na nyanimdi a oba no edisa asuahu ko na so tete nkra no ema be ma no hwenya o esan se wo de bo no nsia wo kwa adwuma oba no betina bofra no ho saa enti se watiti oba yi ama nimdi a eboa ema abusua no so no ema ewo mu no omo so omunya eye emu entity e papa Oma Mustafa Compson wono ena okobono mantemu a woye panyini pa woda youth employment agency no ano yamane boni na najeman opambo ene di we bae ene ye mfiri bunansa ye bekwa akwaje aboafo nkrato nemom nurse na midwifery training college wo sunwane wono mo nso womane ntafre wano enam MP said Mubarak so ama wo mo nsa aka bi na nsa na wo mu sunsuo ho pa ono abobba ho na wo mo de tu nanim eni jina wo twa kankan freda wasamba ama sa ha no wo manya no mu aye na Honorable said Mubarak a kire de ntia wo koya sa de. This is the first time I have Sunyane Nursing Training College and severally. Eba muka chemi so asam nyom enye na na start su adwuma no ene nyina mu no we population aba institution we mu na so asam ya problem na hu de nyina say be ma mu su adwuma ni ya. Until last week e call Yahima Health Center honum almost no mu su asam ya problem ba here ma mutime catch a contractor and say omri honum a mo me mra na me to be information mi amane me mana almost was institution ya mu su ade ni pa ba sori na uni su student yo ano ho asam no where yewra said Mubarak Sunyane East Empia wo wie ya na abankra chepeni Vincent Ntweje wono nso di bitoso ebe ka mi MP Adwoa Asare Obrempong also ye meja no ma chia Sunyane Nursing Training a chefo school for ene abusuafo e wa nyina me di kan na chefo no ne school for nyina hia e wo mu hinsu a na ehi omo no ne ya no di fidia na said the name say MP said we see di juma onye leader na say MP a odena no ka asem na afi no okopene ho na say okopen ho sika na say okopen ho na mutu o kana no na fidie no kwa edu heavy a said ye hu say drill na sha say ekoso ewo e yo mu ni hu say la ewie ya ana ma me patient na wani wono ene ye pani ya wotua wo ma no wono nso di bika Ensure challenge. There were boreholes in it, but into me supply, especially those on the higher floors. Into non-rubber destroy last semester. And the two and mobile to me abua. There was school and it be a lighting system. It be ensure and accommodation. Ya kind that day now no break street lights. So say I fix it by 10 on campus, and then some of my normal to be a kind. Buy no a bono share say almost started some more drilling borehole. I'm back.
ampa wɔn akae ɛno ɛyɛ naase a na ma me patient na wani wɔno ne ba wotua wɔn ma no ɛwɔ nursing training hɔ wɔde ma nanso ensuo na wɔn atu ama wɔn ɛne mfaso a wɔn benya wɔn nya nkanea nyinaa no ntontom aduro ɛyɛ time herbal mixture ɛnɛ ntontom no wɔ school mu a wɔn wɔ hɔ wɔpɛ wo PhD degree wɔbɔ no na wɔn ɔyɛ wɔn ase wɔn nso usua adeɛ nti nimdeɛ no wɔn anya bi afei wɔ ayasabea koraa a wɔgya ayarehwɛ no na still wɔn ɔwewew ebinom koraa ɛyɛ adɔkotafoɔ ntontom no ɛno nti ɛna ohia time herbal mixture na atumi atu wɔn ase koraa sɛ ebi na awew ama anopheles mosquito wɔde ne plasmodium na ewura mu ama malaria parasite aba mu a time herbal na bɛboa wɔn mu ato ntumi nidi no ɛyɛ time herbal honam yɛ waduro no no HH ne deɛ ayɛ sɛ borɔdeɛ bɛboa wɔdeɛ ɛno na anonom a ɛto fa so ɛde fa onkomwa no homa wɔtumi kuntia nyarewa no 0244 417 669 wɔn ahoma no wɔkuta yɛ mu ɛna yɛdan yɛ ho tiawa gasam ka ho saa na Endpoint Homeopathy Clinic wɔnom nso egyina mu bie yɛba sesi a Edebo how krenia ebo wa hwe me wori busumi bia na nsu afro na hu nyina awrewre we ka ho a busumi mienu a mepenti me hu na me nye me ho kra biom ebo kofi pa na se wontumi mfa penti nkunti anzi o hwe ohaw no ewo dan no mu ankasa o nti we dey man den edan no pose me wie o simple kra Gasem super strong waterproof cement omo cement fofra wa ye no abefo kwan so a ebo edan ho ban free nsu ho nsu ho ban bo eni se we dey repairs nkwan o da bi ominia eno ne ma ne dance no hwe wobetumi dia sowosi ansu anonom no ma wo penti kra na ewa wai ano ana wobetumi nsu die sidan saa wobetumi dia foundation block work plastering chese cement ba ko a wotumi di sidan na samma banbo mapano no wow Gasem super strong waterproof cement ba ko ye di sidan na sam bohun ban sinu ye preko Gasem, the nation builder. TV Emma Aketiapa. No kwasem Emma Aketiapa. Ya de sem no kwa akowie ewo amanone. Israel for wo mo na ka sei. Na pani awo kasa no. Wo kire se wo mo abomodin tututu bombo no akwa akopie Iran. Na mo ko ye no. Islamic Revolutionary Guard Corps no. Wo mo pani pa ya woda no a ye friend se Alireza Tanjrisri. Wanona wamu abomode atutu akokuni wanona wamu navy no wada no se Strait of Hormuz no a wamu ekwan hiahia no a ship fa hode wire ene gas ne bi ba na na ye beka ho asem no won na da no a won bezu obebie ama traffic ya chi eposo ewo mfefre mu ho no won na da no enu ntu wamu abomode ayi na firi wa simple ama ma che se wamu ayi na firi we enche kra won be yi ni aka nyina de firi wa pani a wakasa ne Israel wamu defense minister ya friend say Israel cats wano kroni din eda ne din so wana ka sa asem we say anu nti se wa mo she ntokoya se free bosumi etosumi enu ne da na toso aduonu anwotwe pepepe ebesi nei nipa de won akumbi pa Ayitola Ali Kamani woni ayi na free ho na wa mo security chief Ali Larijani wano nso ma yinu a sabre ya ka say Ali Reza Tansiri wano nso ma tene sabe edi afiri ho we abusuan we so ne yegina na kase ne agasam ne cement gu ase pampe no ye de ne nyina asie ne nyina mu no na nsu papa ya kasa na kira me na watan ebo ye chidom ama time herbal mixture enso ama ye nsu papa na yanom na bibia atimi akọ na mum ye wie de Endpoint Homeopathy ho ne yakọ akọ wie kura Sompa stations ne nyina jefaye ama ayiko ana afi kingdom wo mo so jefa so a Sompa TV won nyina kama memedin Oduma nkoma chiame Obrempong nana kwaku ampoma mene Adwoa Asare Enafe Triple Amai Ejapia Apam Dadaa ye kwa madwumadi aka atoa wo so